na me pese ehwe bibi o Ghana ha efa ye kasa akanfo kan ho we ase nyina no kasa bia na eso no ye friend language na kasa bia friend language bia no se emu bai ana masa ase mu tra ana so mo kasa no ekotena tena ba bibibrebe ya eya na yenya kasa sinin ketenkete bia esesa wo ufiri ba ko ba kumu no enti ano na e kan wo linguistics mu dialect enti me be ma o nhwe so kakra ewo abrochi na afye de abaye din mu kasa bi o wi ase agi hinipa wo diplomacy mu sisi enam America fo enti no wi ase ba bia no mpeso musua sa kasa ye friend English no enye America fo na ye o kasa English no ye nkrofo mo England fo eneka na English no sisi no America fo de o ka Canada fo de o ka Australia de o ka Caribbeans ne say Jamaica ne other islands ne wo ho no e de o ka no sonko kakra free kasa England fo na aka no e na akọ England ho no so a no e be friend British English na uduru London na akọ Manchester abehu se nso ye wo brofom keka aka no sa miai no nti ni nyina na kire se simple ye ka se yo American English, Australian English, ebia Caribbean English ene ye wo British English. British English ni mu kura no so ye san wo sub dialect ye kan wo different places in England nti ebia ba bi be kan water ne bia kan water nti wo se differences abam Sara na oba Ghana ha akanfo kasa ye kan no so ye kakra e bantemu me ma hwe so kakra bi ohwe Ghana map a ye de chichiri man ye language map na ubon se kasa ye kan wo Ashanti region, kasa ye kan wo Ahafo region, kasa ye kan wo Eastern region soro ho me kan eye kwawu ene achemmiensa no na hwe kasa ye kan wo Central region soro ho me kan eye dinchira asen ayamfre ubon se ni nyina no eye pe enso eden a sesan kakra be baba ena hwe kasa ye kan wo Ekuapem me kan twi akan kasa kan wo ekuapem ene akan kasa kan wo vote nsuo no ho ubun se eno so eben kakra eden asesan kakra bebe ebio okwa Central region ase ho nma kasa kan wo Mankesim de kan wo Cape Coast de kan wo Anumabo Kromantin ubun se eno so akan ho kasa ku ba ko eno so uduru abun se sisan kakra ba bebe mu o san do ni ko hwe kasa e kan no ba bi ti se atebu nkranza Techiman now de toto de e kan no dwininim Adamsu ebia ba bi ti se drobo ene domana bun se so kakra ba ti no na e kan dialect no na adentina twi no so so ye dantem mi ti se na ebi no person mo kan se twikasa no kra de twifo omo mo twifo no mo na ka twifo ebi mso se dabi ye fra obi na na twi brempon o na kofa twi ni baaye in fact omo mo ka se na na twi brempon na kofa twi ni baa no didi kan no de omo ti kra efi se na na twi brempon no ne maame ne papa na wo no na tete no kasa mu enti na kasa be na twi brempon no ne maame ne papa ka kire na ono kofa kasa furu bi ba wi ase fe no twi na ompeso mo kire no ena ebiso si twifo omo Central region no omo ne ka twi ye fan say yampa na ansa mo ka kotena twifo no mo adanse na kasa be na mo ka no ho no eti kasa bia no ni suba akwa ese nipa enyini enti enyini kire se ebia na nsemfo ewo mu ni swa na nso mre ko na nim na ye fan nsemfo bi de kan ka ho ebi ni se ohwe ne bi se computer na se na eba ohwe ne bi se bia ebia wifi na se na eba enti bi o ho eba na omo de baaye no omo ye China fo a omo de to so saa na
na kasa bebre afa saa kasa fo asemfo no de abɛhyɛ mo kasa mu na abɛka ho nti na ka ne nka bi asemfo mo kasa mu yɛ ahenum na akɔ yɛ ahenum ne baako nti yɛ ntimi mfo so anka sɛ yɛ ma yɛ pɛ asemfo bi de asi ebia internet anaasɛ ebia traffic light yɛ de asi na nan ɛwɔ yɛ twi kasa mu yɛ kasa yɛ sa bɛbrɛ nti na ɛtɔ da yɛ fansimfo bi sɛ akwetahyi ɛne bɔɔlo ɛde bi wura yɛn aka kasa mu na yɛyɛ me ndɛ me video ya me no me kyerɛ mu kwan yɛ fa so a yɛnya kasa na friend twi no ɛna me kyerɛ sɛ obi deɛ na yɛ original nemum deɛ akɔ standard ɛne deɛ dodo na aka akɔ sɛ enum na deɛ aka ne nyinaa free ba uhema free agona jan akrom ɛkɔfa asen ne denkyira ɛna ɛyɛ akyem ɛna kwawu ɛna Ashanti region ne half region na omo kasa no generally no eyepe sesan kakra bi na be abantem na so omo wo nkyɛnkyɛn na mbobɔ mo din no sesan ye bia ba mu a etoda kro mo kasa omo ya ewo finfin no ya na ntimi nti ase nti ya mehwe din kofa asa de ne ba de di kan ne sɛ amantu eba ema sesan ba kasa mu nti me meti ase sie no meka brofo a obi a watena Ghana pen bia be hu sɛ akwa ifiri Ghana nanso sɛ mewo na me ba kotena America anaso kotena London ana kotena Australia ubehu se brofo beka no ebe yesronko afiri medie ni mu na wakasa te se obi oti Australia ene ba sa so kra watena ho ache no se ko ba so tena no nta ma ne krumo nta ne Ghana fo ni nkomo e wo fon so ana se enimani mu a ubehu se ebedu ba bi na twi no oka no obeka twi kama de nanso oka hu se nsonso ye kakra won temo echen de memeka no eno tu ba hwa Ghana ha ya ewe no mofra ateto mo Accra no omo twi omo ka no so ye kakra wo ye ne ya ye wo ha no entem ya busuan fo mo Accra no mo timi kan bi se memfa wo nkasa memfa wo ni agro me to mo kokko me to brodo saa ne ma no sonko firi ha enyepe nti eno no nyina no ye dialectal different amantu bra nkrofo firi ba bi akasa no etu kwan tretre mo ntaba no na sesan ye ba omo ne ba bi omo firi ba no kasa omo kan mu enti me no kasa no me na be ma ne na ba omo tete me no twi ano mo kan na me kan bi nanso me hu me ma me na me ma me kasa na sonso ya bantan to da na me tete obi ma me kan ase na hu no de no te me de na se sese ya me kan no twi ya me kan no asesa firi me na na mo de ho fi se me tena kuma se che no me kan de kan no ha no ebi ni se mi so no na me na mo kan bi ti se me koma ba enso me de me kan me kwa aba me koma kodidi me koma kodo na enso me de me kan me kwa kodo me kwa kodidi saa ne mani nyina ensesa ya ababa nti niema dane kakra eno ye de kan mantu de toso mienu se frama focus ya obi akasa ya na ensesa kakra ebem obi akasa benya susan so ofoforo kasa so nti obehwa omo mo twi no esesen finfin ye de o finfin de no obi a wo kasaku ahoro mo tetetentem a dodo na ayeguan fo nti wo hwa yenko akuapem yeduru akuapem bepo ne so ho na obo se o okere ye o late omo nyina no sebi omo poto nti wo hwa akuapem a wo ye akropon firi ho no ma ya akoye se nkuro na aka ni nyina no omo kasa omo ka na ofie nti na enya nsunsuaso otwi ne so na meba akiri din na amode toto so no wo hwe nipa mo akosomo akwamu fie honom so a bosi o mentefo enum boso omo nyina wo ho a omo so kan guan kasa nti enu so nya nsunsuaso omo kasa ne so wo hwe yenu ano mo central region ase ho na ye wo afutu ene ye wo awutufo ewo winiba bodwe ase kaswa ena Cape Coast for Crown originally no omo so eguan for because only 1856 ya no omo san omo ahini edi free ajade mu ba na ade mu enti we hu se omo so no eno na anya susan so ho Western region there obi en ho kan twi se ne krum kasa originally if say over Western region enzema ahanta ene shama ene bi ade ayi beka ho wasa omo so be hu se omo kasa no esesa kakra ena akọ to asokọ Western of na enya
awen for mo ka brosa ene yenuanom sehwefo nti wo se enu nyina no ma sesan ba kasa ahodo a kan ho no ebio sa wokọ bono region ɛhɔ so no yɛwɔ nafanafo a mo sampane banda yɛwɔ menje yɛwɔ tan so yɛwɔ sekwa ɔmo nyinaa no kasa no enya nsunsuaso otwi na ɔmo mo hɔ ne ka no wokɔ bono east region bo sɛ hɔ so ɔmo wɔ nipa bi ɔmo so ka kasa ahodo bi ɛwɔ yaji prime kwame danso kejeji Jan wiase basa abase empo wokɔ bono region so ze longoro ne ayimuna ɛhɔ ne nyinaa no yɛ kasa ɔmo ka sonko fritri ɛno tina ma bono ne mpo na ɔmo frɛ no bono dɔm frɛ no bono mpo no so san ya ba ma yɛ ke ne ɔbɛ ntu hu sɛ bono east region no ɛne mfimfin hɔ no different from the bono region border hɔ no ntu so ya ba ntem na yɛhwɛ kwan fa so kasa no bɛnya din na ɛyɛ different sisi ya no Basel mission I can Basel for our Presbyterian Church of Ghana no omo no sorry na se wo friends Accra nana akwamu edi ho so na akiri akuapembe so beje ne ho na yi nti omo ne saa omo ka saa kasa no enya ayonkofa ema omo etimi say ombe church jama abrofo church ya benya ebe create alphabet ma twi no na enam so omo te ho no akuapem nti no Basel for to nidi akuapem twi enam say twi no mo ka no akuapem pebo ne so no eno ara bi anase de sen pa no ebi koso frau nso no ho akwamufie ene akoso mu ni nkura twetwa ho asia ne no ye fan se akwamufo ene akuapemfo nyina eka akuapemtwi efi se broni a otoro cha twi ni ma omo no efre no akuapemtwi wo hwe other side na Methodist asore no so enya nsunsanso Cape Coast ye nyina ye wi mfi se school edikan a cha wo ha pa e ba esesa wo Cape Coast ntu hwe Cape Coast Methodist for any Anglican for dwuma mu di wo hona ena Methodist for esoso the Bible efiri omo kasam ekọ fanti for kasam ena omo so to saa twi na eka no empona no ho no fanti na ebra British officials ebitimi konka Asante 1900 no mo Asante din kita ho no for the sake of governance and because of procedure na Asante woni no omo de emergency omo so be tro Asante twi no nti omo sha aso omo tro no twi na adin omo de to so no Asante twi but eno no kire se kasa ne din de Asante twi if you so kasa ye wa Asante twi de o ha ene na uduru asen no mo kasa be kan se eno so ya asen twi uduru de nchadom kasa be kasa de nchira twi ube kasa wo agona twi me kan agona wo central region agona nya krum ube kasa ye wo agona nya krum twi ube kasa wo achim twi ye wo kwawu twi ene wo Asante twi ana da bi political convenience bi ene for as ene mo ye omo Christian kasa ne sa etimi ya ko hu bibi se ye nua no mo ka de yen frɛ ne bono no omo adwen se ya ka enkanka ne Asante no yebu o mabomfia ale ba kwa America ka kyerɛ mo ne se obiara ne ho betimi ebu bia bomfia gise nipa kora man ho kwan am yebu na bomfia me call university for no na obi a o school bia no kan brofo official one no anase okapije nti mpembi no na ihia wo ye hall no any TV room ne library ne onenan compound no so na nipa bibire na no no mo ka pidgin yimu bi wo ho no ma kuma se ete no ye ka twi nti ya ka twi ya ne ntimi ka pidgin bi acha se no mo sere ena na mo tese ye ka twi kra da ne asa asem no nenso na o se nya akukuduro ka se ye mfere se be kan krom kasa ntomunya tese obi acha se kasa no ka ebia chief director no mo say oh no my friend siano tese kumasi ni nti kumasi ano e kire mu twa so kan siano na akwa tese ase fro siano ase du atem na akwa ye aye no huhuro na wo se yegina ye na so
se eno nye huru omo didi atem bebre se yenko school kra ente brofo enti eno omo na te university classroom na anya se bia na ya bonbon na so no omo de sa enema no ehuru ye na e wo se ma ye ni bre ni digina ansa na ebe ye sa so bi se wato ni no no dwe se ohuru na wa ma sa de na hawa ho ono abejai na wonyo hu se oka bia no ni abre de ane na akoye ase wontam kese se ohuru bia ye kan bia na so ni abre eti ye mu obi kasa bomfia dina wo na so na kan de wo kan efi se kasa na ye kan wo ebu Ashanti region ha no so so ye wontem ebi mu kan fro ye no na ebi ka bomu na ebi ka e friends ehun ne ma bebrebe ebi ka kruwa no na ebi ka bonsua ebi ka chese ne ma bebrebe ho no ma ewunsimfo akro na ewunsimfo ahodo e de ka asemba ako ukokoko ba bebrebe a bonsan so so ne dantem nanso se wantimi anyina wo de so na wo fere anasa yo se nkrofo bu wi abonfia na wa wo hu gididi a ene gina so naka akanfo nyina ye nipa baako de efe no Asante ana achima na se ekuapema na se akwamunu nyina no some sort of political grouping aka no eso kese ntichemu nwotwe na dayentem chemu nwotwe no ene ye friend abusia nti ye bi ne agona asona aduana ena asene britu ekona oyuko eno na eye akanfo nchichemu ena omotutu akotena tema bebrebe na krobia so no de ochichi kro no edi so na so ha no momotae na tankonya te ni kontini na kwamu ni na dontini ni fan ni jase no dodo na afri abusia hodo a enye ohene na abusia mu no ma betena kro no ma beka ho enti krobia bekoso bia no ye abusia bro ba ko na wo ho ena abusia wo Asante no eno bi na wo Fante eno bi na wo Akuapem eno bi na wo Denchira eno bi na wo babia aka wa kanfo mu enti so bi ka se sawe no mu de se no mote a mete asa anyi efi se maame ba akwa asefo ena ye ne ma nti se okasa wokoka ebia ayekofo na omo kumase no omo akro na nuanmu bi ena wo bekwai ena wo kokofu ena wo kumase ena wo dwaben na wo new dwaben ana kofori de wo Eastern region ena wo Esiakwa wo Eastern region ena wo Tachiman wo Bunu East region sa wo kan asene a omo amakomu okumase ne ebia na wo Antwa ebia na wo Agona Konfano Chikrum ebia na wo Nkranza ebia na wo Sunyane ebia na wo Wenchi enti na ere no my different tribes sa wo ka ebia eko na omomo fomna no ebia na wo Asokore wo Ashanti region ebia na wo Asokore Mampan Okumase ebia na wo Asokore wo Eastern region ebia na wo Brikuma wo Bunu region ere no akasa mo different tribes enti wo hu se kasa no aye kan no mane nkyere se emaye nipa so nko firi omo maka no fi se minua odimachi na wonya kwan akotena omo afoforo so na ebi o kan Spanish na me ka twi ni English wa ha eno no nkyere se ye nipa so nko abusia akro na moja ba ko na nam enti we are more united than divided na so ya ma amanyofo ene nkrofo bi echeche mu se we mu yewe ena abema yadwen se ye soronko efiri ye ho enti mo kakasa eye soronko kakra we mu no enchi ase na ema saa ne mane ba na because mo gwan for mo ntem ena ma mo kasa asesa Ashanti region ha no se de ye katwi wa danse no esesa sa okọ sekira mejidi se saa so na akọ Asante achim ana okọ atwema ana okọ ebia manso ana se bia okọ amanse a nsesa nje bebe babantem enam se nye ne makro na efem ena etoda bibinti no na adebidin abesesa ebia ne se
sekanmoa ya na ehye nkrofo ataso no ne din na enum ni sɛ de sekanmoa na so yɛse CPP ni bia ne friend EY bafo obi kɔtwe bi de wɔn ma ne wuye nti firi ɔkɔ no na manfo hyɛ ase friend bafo nti saa ade yɛ ka ne bafo yi no sɛ esi wokumase o nti ɛmfa ne sɛ wote baabi sɛ bi a jadem anaso bogu a na wonte sɛ de sekanmoa kɔ bafo bi am na wu a na usie kumase ni no ka sɛ mepe bafo ato a wa ha wonte ase efi sɛ ensi wo mantemo nti woni sɛ nya din foforo ebi so na kumase ni so onso nim sɛ friend sekanmoa o ɔno yɛ wo no ne bia de aka ma na ate ane bafo nti na ba ba yi din nti ni nyina ma de satrae kakra beba ba kasa ni mu nti ba hwa edin kura no etoda din kura na no na se de si born wo Asante region se si born in region so san wo ebi ni sɛ ha yɛ kan fosu ɛhɔ so bi do yɛ kan ofosu nti wo sɛ edin ebia sɛ yɛ wɔ din yɛ kan wa na a ubeduru akuapem so kan bia nti ebia sɛ mfa sɛ yɛ kan bia Asante wo bia ombɛka na Asante bia ana bia ombɛka nti bia na sɛ ado bia baby yɛ ha no duru abɛka na adowa nti ni nyina yɛ nema ɛma nsesan ba kasa no na no kyerɛ sɛ different people because akuapem for ejiri so mo wofa akuapem meka kropon mo jiri so mo wofa ne chebi ana o chehene na so bon se akuapem he no eka akuapem twi a yesronko free de chebi omo ka no o chehene ka no chebi no eno nkyere se omo nja abusuafo kasa ansa kyerɛ kakra na aba efiri se ne wo ba na o tu free krom na okonyini obi kro so a ɛhɔ kasa no bɛka nti enuan ma moto a mo keka ne me bi fa kasa no ho ne ma megiri sɛ o sɛ munya ntia sɛ so bi ka bono a ɛno no that no necessarily mean sɛ we different from nya ɛwɔ Asante region e nipa baako ɛna ye ka Asante de bia ya amanfo ntia sɛ mo se obi abono bi yesi no kasa no man nipa kro no nye the opposite creative man no because kro na e friend bono na enu ti mode yes no ye tribe no e friend no bono man so a oduru eye Churchman chen so de wo dan wani akọ nkranza e from man so ya obi anim ho me no kasa no sa kro no e kan nkranza ho na nkranza ka Asante ho nti obi owo ho bia no e ma akọ so aya Asante the first say e kan twi ahodo e wo Asante region no nkyere say e nipa sonko e nipa baako e no ani asema pese meka